Yɛnni nkɔmmɔ 0536 304072 0322 296342. Good morning. Yes, sir. Brenya ma mentie ɔnɔpa yi. Yɛ ɛdi nka ɛkɔ bodua bodua no so bodua no kaya so aseɛ ntumi ntuo deɛ nti a mba kyerɛ ne sɛ yɛyɛ hu sɛ yɛn ankasa yɛ kurom afoɔ no ɔsa awale ahɔhoɔ no nti wɔwale ne wie a wɔn na bɛyɛ Ghana ni awie kɔ na wokɔ fam no ɔno nso bɛka sɛ sɛ wosoma awale wo kurom no deɛ na obɛdi yɛnim nipa bodua boduafoɔ bebree yɛ pue kura wɔn aba yi wɔn awale yɛn ankasa yɛ sɛ hwifoɔ yi bi nti bɛyɛ dɛ watumi apam no atena yie. Deɛ ɛtɔ so mmienu kɔ galamsey no so gala no deɛ ɛyɛ korɔkorɔ dwadwo na yɛ president a ɔbaa na ɔbɛfa akonnwa no adi ɛna ɔyɛɛ saa adeɛ no. Woyɛ dɛn a gala no ɔntumi ntu aseɛ. Ɔn sɛ nnora nansa a ɔde maeɛ no ɔnni ayi biara nhyehyɛeɛ biara wɔ ho a ɔbɛtumi de ayi galamsey no afiri hɔ. Nti yɛbɛfa no saa, wɔn anya aba no awie nti yɛbɛka sɛ yɛbɛfa no saa. Meda wo ase. Alright, yɛn nso so yɛda ase na wɔn nso so wadwenkyerɛ 0536 3040 72 0322 2963 42. Good morning. Good morning, sir. Ɛfrɛ me Asoma, mekasa firi Adampa kurom. Asoma ma mentie o. Wo ne me sika, mo bɔ adwuma paa, Nyame nhyira mo. Foreigners asɛm a yɛka no bi sɛ ayi no, ɛfa firi yɛn ankasa. Sɛ obi wɔ no ne store koraa anaasɛ ne dan bi a ɛwɔ animu koraa na sɛ wo Ghanani ne foreigner mokɔpere a, yɛde bɛma foreigner no na yɛagyaa wo. Ɛna wei nso aban no yɛsrɛ no ɔma n'ani nkɔ ho, nyɛ saa a sɛ ɔntumi nkɔ Nigeria anaasɛ other countries no nkɔ gye wɔn adwuma mmɔ so saa. Ɛna galamsey deɛ nso a wɔka no, ɔmanpanyin no wayɛ n'adwene sɛ galamsey no deɛ ɔma yɛntu aseɛ. Ɛbɛyɛ kakra no, kooko adwuma bɛgu efisɛ mmeranteɛ no nyinaa redwane kɔ kɔyɛ galamsey. Nti woyɛ akɔkora anaasɛ woyɛ panyin koraa na wodɔ kooko fie a, aberanteɛ hwan na wobɛnya no ama no ate kooko no ama wo? Nti ɛba saa kooko adwuma no bɛgu. Nti na ma kooko price no wayɛ no low no. Alright, meda ase. Ɛna wo nso so wadwenkyerɛ 0536304072 0322296342. Good morning. Good morning. Hello. Good morning, Tony. Yɛfrɛ wo sɛ? Mpakyɛ ma yɛntie o. Ɛna afei botwa ne deɛ no a yɛka no so no, ɛyɛ den paa sɛ ase bɛtumi atu. Nokwasɛm, ɛyɛ den sɛ ase bɛtumi atu. Sɛ sɛ wohwɛ mmerɛ a atwam a, na me mma no Mpakyɛ wahoma no nni mmoa me ma yɛmfa odipa foforɔ nso ɛwɔ ha 0536304072 0322296342 ɛno ɛna yɛde ɛredi nkɔmmɔ ɛna anɔpa yi. Wofrɛ na ɛto ma yɛbɛtie kakra a wososo wɔ ɛde ma yɛ. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Good morning. Good morning. Fine morning, Kayasu. Yes, sir. We are Yao Frederick, make us free service. All right, Yao, ma mentie o. Kayasu, mɛbɔ aba so papapa ɛnɛ wabɔ adwuma. Na wɔhwɛ Ghana ha deɛ wɔsɛ yɛhwɛ bibi yi. Wokɔ nkyɛmu na wofa asanko mu a, ɛyi ɛɛ Chinafo twitwa nantwinam tɔn. Nso yɛte ho wɔ ɔman mu. Wɔhu nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnyɛ. Ɛwɔ sɛ yɛ timamufoɔ no wɔhu yɛ ma amanfoɔ hu adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ dɛ ɔmo yɛ. Wɔhu yɛn dwa kakra a yɛdi woba asan so asesi a wopɛ bɔɔdo koraa wonya bi. Burkinafoɔ na asesi a ɔmo agye abɔ so. So ɔhu nti nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnkɔ yie koraa na maame manya akɔnya deɛ maame nkyia me ame boss baako pɛ Honourable Pius Vincent Abeka na mekyia Kennedy akyitaafoɔ nyinaa. Obi Na agye wo so. mekyia Master menim sɛ wɔ hɔ a wɔtie Liberty. Thank you. Woba Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Good morning. Okay, well, to me, so. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din ne bia wakasa firi wae. Alright, nyame na ayɛ paake na kasa, paake na kasa. Yes, sir. sɛ nka wɔnsesa mmra abɔnten na yɛnyɛ community engagement. Na nka yɛnkyerɛ petition na yɛbɛ nkɔma president, yɛbɛ ma MPs ɔmo region no mu nyinaa, na yɛbɛ ma regional minister. Wɔn a wɔn join line, wɔn ansɔre galamsey no a, wɔn dɛ dɛ adaka ɛyi regions na wɔn nyɛ a yɛyɛ dɛm deɛ wɔn nyɛ ma yɛ. Wɔn ma galamsey no stop wɔ region. Wɔn anyɛ a yɛbɛtumi asɔre atia wɔn. Ɛnti na adwene. All right. Good morning. Good morning. Morning o, Ɔpɛn kɛseɛ. Agya, wo din ne w'asɛm. Kaa so anɔpɛ deɛ mɛkyia na mama mo ni yɔ. Mekasa firi Nzawora, yɛfrɛ me Akoto. Kaa so mɛka bodwa bodwa deɛ ne kakra. Ɔhu sɛ Ghanafoɔ yɛti mu ɔden papapapapa. Sesei a ɔmanpanyin atete nneɛma so koraa, Ghanafoɔ nte nneɛma so no, ɔmo nte o. Ti kaa so sɛ obi mpo firi fɔre na no ɔbɛbie ne store na sɛ me mepɛ sɛ me ho ham na nneɛma ne boɔ ɛfo, ɔsɛ hɔ na mekɔ o, anaa meboa ana? Ah, nti kaa so nti sɛ ɔmo yɛ saa koraa, fɔnafoɔ no bɛyɛ saa boa yɛn koraa na sɛ Ghanafoɔ timɔdenfoɔ no ɔmo adwuma gu koraa mepɛ. Ate deɛ meka no? Ɛna meɛnkɔ galamsey no so. Kaa so meyɛ NDC ni paa na kaa so nokorɛ deɛ ɛyɛ baako. Woka nokorɛ a ɛnsɛ hwee. Galamsey no yɛka sɛ galamsey nti na yɛde bɛdi akonnwa no. Nti ɔmanpanyin mesrɛ no ɛne yɛ DC ne yɛ MP foɔ no sese yɛta no no ani asɛ koraa Nzawora yɛta no n'ani asɛe. Nti mesrɛ galamsey no me memfoa so ɛna me me politics na meyɛ no ɛnyɛ sɛ sɛbi sɛbi obi bi nti na sɛbi sɛbi yɛyɛ politics sɛnea ɔman no obi aho bɛtɔ no na sɛbi sɛbi nursery koraa me meyɛ nursery ɔta no n'ano ɛna mesɛ gu me koko so ata sese kɔhwɛ ta no n'ani. Nti mesrɛ ɛɛ ɛyi DC Ammonia sɛ wɔn wɔn ɔmmɔ si na ɔnkɔhwɛ ta no no na akwan a ɔbɛfa so na galamseyfoɔ no wapam wɔn afi nsuo no so no na wapam wɔn daa. All right. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Daddy Ejunase. Dani kasa mi tie. Nyame nhyira ne mo sika paa. Mowɔ ɔman no ho adwene. Nti Nyame ma mo sika na ɔma mo nyansa ne nimdeɛ. Amen. Anɔpa yi menkyia Mr. Isaac Asamoah Boadu asan so na menkyia 212. Kayaso. In fact, ɔman a yɛte mu. Yɛsɛ Ghana ni yɛni ahotɔ ama Nigeriafoɔ ɛnɛ ɛyi saa ɛyi aborɔfo ntafoɔ yi ɔmo na ɔmo control yɛn. Yɛte yɛn man mu o, yɛsrɛ ɔmanpanyin saa deɛ yi akyɛ ɔmo nto ho anammɔn na Ghana ni yɛ n'ahotɔ yɛ n'adwuma sɛ Ghana ni because ɔmo sisi yɛn. Eti saa nneɛma yi deɛ, me deɛ kae sɛ ɔmo sɛ ɛbɛkɔ so a na yɛnto aba ma Alhaji Bawumia, ɔno na ɔba a bɛti akɔ so na yɛn nneɛma yɛ pɔtee. Daniel ahoma no ate kɔ. Maame mfa wɔfrɛ wɔ ha. Hello, good morning. Good morning. Good morning, Kayasu. Yeah, vem. Anɔpa yi Nyankopɔn nhyira mo wo ne me sesa. Adwuma pa ade biara adeɛ kyena mete mo nka na ama me yi o. Nyankopɔn ka mo ho paa. Amen. Na anɔpa yi kakra a mewɔ ka ne sɛ ewiase a yɛwɔ yi anaa Ghana ha a yɛwɔ yi, yɛwura John Dramani Mahama ɛbɔ ne mmɔden sɛ ɔbɛtu galamsey ase. Na mesrɛ ɔno nko ara ntumi nyɛ o. Ghanafoɔ, timamufoɔ, yɛn nyinaa yɛn mmoa. Ɛyɛ ade a ɛha yɛn. Nti ade a ɛha yɛn nso deɛ, ɛtwa sɛ yɛyere yɛn ho sɛ yɛbɛyi afiri hɔ. Yɛbɔ yɛwura John Dramani Mahama soboɔ no nyinaa, ɔno Accra na ɔwɔ o. Accra na ɔwɔ no, ɛhɔ yɛntu galamsey wɔ hɔ. Nti yɛ a yɛwɔ nkuraase ha no a, yɛayere yɛn ho a yɛsɛ nsuo ne nsase a kookoo a ɛyɛ yɛ daakye papa no, yɛgu so a yɛsɛe no nyinaa. Nti anapa yi mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnka bom na yɛnyere yɛn ho sɛ yɛbɛtu galamsey ase. Ɛno bɛtumi aboa yɛn ama yɛn man Ghana akɔ so. Nti John Dramani Mahama ɔno nko antumi ntu. Nti mekyia NDC mpanimfoɔ nyinaa, yɛwura Kofi o Kofi, Nyankopɔn ka no ho. All right. Meda ase. Vem, me nso meda ase. Good morning. Good morning, sir. Agya, mpakyɛ wo din ne w'asɛm. Mpakyɛ yɛfrɛ me Asanga, mekasa firi Sahwi Akaakuro. Mpakyɛ ma yɛntie o. Yɛ meda ase. Nua, deɛ ɛwɔ mu sɛ agyadifoɔ no binom tirim ɔden dodo. Wɔn tirim ɔden papapa. Ghana ni kɔfa adeɛ 20 cedi a, ɔde ba ɔpɛ 100 cedi. Abɔkyi bɛkɔ akɔfa adeɛ 20 cedi. Ɔba a, ebi a 5 cedi koraa ɔde to so a, ɔtɔn a ɔpɛ. Wahu o. Gutafoɔ no a wɔn bom se yɛmpene o yɛmpene yɛmpene wɔn tiri mu ɔden. Wote aseɛ? Saa saa import no a wɔn nyinaa kɔfa nneɛma no, obiara tua saa ade no kɔfa nneɛma no ba. Nipa no de ba a, ne deɛ no so te. Ghanani nso deɛ, ɔno deɛ wɔto bi die nim. Nti Ghanafoɔ no, wɔn wɔn nsesa wɔn adwene na saa nneɛma no, wɔn sesa a, ayi foreign nso bɛsesa na ka yɛn nyinaa ayɛ ma no ma no aboa yɛn. Yɛ wɔn a meyɛ adwuma yɛda mo ase. All right. Good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning, sir. Mepacho wo din ne w'asɛm. Mepacho yɛfrɛ me boat mekasa fi sɛ wiasanwe so. Boat yɛn kasa. Ɔpanyin meda ase kan aso. Na ano sɛ hɔ to ma mede bɛ bosome ni. Ɛnnɛ na matumi awura mu masa. Ɛnyɛ bɛteɛ. Kakra nkakra. Pa ne me sika. Yɛda ase. Na kan so anɔpa yi ma menkyia tu antu na menkyia ɛfɛ ne sɛn sirika. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛso ɛyɛ wo sɛ NDC foɔ tumi ka saa asɛm akyi na nnɛ sɛ yɛntumi fa 18 months ntu galamsey ase. Ɛso fɛs no deɛ ɔsɛ maame yi kasa sɛsi afi mu kasa no ka kyerɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛ mmoa ɛsɛ sɛ ma na bibi wɔ so wammɔ wammɔto sɛ yɛn nyinaa mmoa da o ɛkɔm ano no a ankɔ yie na ahu sɛ wɔntumi ntu ase no deɛ sei na wɔka ɔn sɛ nnɛ the same thing na saa China foɔ yi gye abɔ so sɛ yɛ kookoo wantum sɛ obiara nso sɛ ɔbɛtu galamsey kookoo na ɛbɛ ne nyinaa bɛsɛ sɛ yɛtu kookoo no gu saa na yɛde tu galamsey no sɛ ɛhefa na sɛ yɛkɔ biem NDC foɔ ɔmo nkɔ mmra biem na emu wɔ ya ɛyɛ so meda so ne nyame. All right, yɛmfa last caller wɔ ha. Hello, good morning. Good morning, Kundom. Yes, sir. Wo te sɛ? Nyame adom na wo nso ɛ? Allah adom me nso me ho yɛ paa. Ah, Osman nie Kramu kurom. Osman yɛntie. Ma menkyia Onuonyamfo Asomdwoe Wura Yewura Pius Kwame Nkwah Akɔntɔmmra MP na menkyia Yewura CC Ammonia. Ɔpɛni kɛseɛ, ɔmo sesɛe. Ebinom sɛ nnora deɛ ɔmampanin kaeɛ no wanka ne yie. Mɛ obiara ni ha a waka sɛ na ɔmampanin kaeɛ wanka ne yie. Obiara nka saa. Na sɛ mo ma ɔmampanin 100%. Aha, me me madwene na mekyerɛɛ no, wo so w'adwene ne sɛn? Ɛno na mekyerɛ sɛ nka ɔsɛ ɔma no 100% ɛte sɛ sɛdeɛ yɛse ma 100% wɔ Western North ha no. Ah, ba baabi wɔ hɔ a metɔ kyima, nti ɛyɛ a ma mehu ɛno. Ɛno nti na me so mema ɔmampanin baabi ɔtɔ sini no, me so mehu, mema no ahu no. Ok, wate ase ama wo. Because adwuma a wobɔ no wɔ Western North ha no, in fact, wama sesei ɛduru anapa Obia pɛ sɛ ne ɔde ne radio bɛto liberty ɛsiane sɛ wodeɛ woyɛ sekan ɛɛ nufanu wotwa ha twa ha baabia woka nokorɛ. Ɔmanpanin ɛno a wakasa na galamsey no yɛntumi mfa bosom nwɔtwe pɛ nto ase o. Efie bia nni Ghana hanom sesei a gye sɛ bia fie baako baako a ɛmu nipa nyɛ galamsey nti ɛyɛ kakra nkakra. Ɔmanpanin, wɔbɛtu aseɛ. Seesei fɛs no, sɛdeɛ na nsuo no si sɛn no, seesei ɛso rete kakrankakra bɔ o. Nti ɛwɔ sɛ yɛde mpaebɔ ne ahoɔden de taa ɔmanpanin akyi ma no yɛ kakrankakra na ɔtu galamseyfoɔ no ase. Nea ɛntumi mfa one day pɛ sɛ wɔn ngyae adwuma no because obi adwuma a ɔyɛ no fi ne nkwadaa-bere mu ara bɛpem nnɛ. Nti ɛyɛ kakrankakra na yɛde bɛka kyerɛ wɔn na wɔagyae. Na ɔmanpanin deɛ ɔbɔ ne ho Sɛ ɔbaeɛ, nneɛma bebree ɛso ate aba fam, nti mpaebɔ na yɛde bɛtaa n'akyi sɛ adwuma pa a ɔreyɛ no ɔnkɔ so na ɔnyɛ ma ɔman Ghana ne yɛn nyinaa yɛn ho ntɔ yɛn. Deɛ mɛka no no. Yɛso yɛda ase ɛne wo nso so w'adwenkyerɛ. Yɛmfa ɔfrɛfoɔ bio. Yɛda afrɛfoɔ no nyinaa ase ne obiara adwenkyerɛ a ɔde baeɛ anɔpa yi. Ɛɛ ma memfa aseda mfa mma ɛyɛ Power Power Specialist Herbal Hospital. Nine times paa ɛna wɔn atumi awene award ɛwɔ hepatitis B, C ɛna A emu. Nea ɔno nso ɛwɔ fatty liver, prostate enlargement ɛna afei immune system no yɛbɛ support no ma biribi atumi ayɛ kama, ulcer, fibroid ɛne kidney stones. Yɛwɔ aduro baako pɛ ɛna yɛbɛtumi de aboa ɛde atu aseɛ, ɛno ara ɛne S-Care. Sɛ ɛyɛ stomach upset, yɛwɔ liver care. Yɛno nso so ɛna yɛde etu ɛyɛ liver treatment, liver disease ahodoɔ nyinaa yɛbɛtu ne nyinaa ase. Na bɛrima a wayɛ mmerɛ mpa so wo ho nsuo agyene wontumi ma ɔbaa mfofo wo mmɔ adwuma gu mpa mu yie no, yɛkamfo gyirikagyiri capsules ɛne ne mixture ɛde ama wo. Ɛboa ɛma wotumi gyina wo nan so. Abu so wɔ bea a yɛtɔn nnuro biara. Wobɛtumi afrɛ 0244544422 anaa 0200383831 anaa 0555 797 878. Saa ara nso ɛna anɔpa KIT Solutions menka nkyerɛ wo. Wo phone no ɛho atɔ kyima, fa bra yɛnsiesie mfa mma wo. Wo laptop no ho atɔ kyima, yɛbɛsiesie de ama wo. Wo system unit no ɛno nso ɛho atɔ kyima, wo deɛ fa bra yɛnsiesie mfa mma wo. Wopɛ sɛ yɛ upgrade nneɛma ahodoɔ ne softwares ahodoɔ de gu so de ma wo deɛ, yɛbɛyɛ ne nyinaa de ama wo. Phone bɛn na ekura woɔ? Wopɛ ɛyɛ iPhone XR, 11, 12, 14. Saa iPhone brands no yɛwɔ ne nyinaa bi. Wopɛ Samsung, wopɛ Infinix, wopɛ Tecno anaa phone bɛn na wopɛ? Fa w'ani kyerɛ mu wɔ dwene ase. GPIT Abrɔsan no soro hɔnom a, wobɛhu sɛ ɛhɔnom na ɛyɛ KIT Solutions wɔ. Yɛne Melcom na ɛdi animhwɛ. Yɛbɛn Big Brain. Frɛ K wɔ 0245 40 4140. Anɔpa yi, University of Education Winneba, ɛyɛ UEW, wɔn College of Distance Education and E-Learning, yɛfrɛ no ɛyɛ CODEL. Wɔn application no ɛyɛ opened for 2025-2026 academic year. Wɔn ɛyɛ programs ahodoɔ nyinaa bi. Yɛyɛ ɛyɛ bachelor of degree programs te sɛ ɛyɛ Bachelor of Education Junior High School, Bachelor of Education ɛyɛ Early Grade, Bachelor of Education anaa Bachelor of Arts in English Language. Yɛsan ɛyɛ Bachelor of Science in Mathematics Education, Bachelor of Business Administration and Human Resource Management. Yɛsan so ɛyɛ Bachelor of Business Administration in Accounting. Yɛwɔ diploma programs bi te sɛ Diploma in Basic Education, Diploma in Early Grade Education, Diploma in Accounting and Diploma in Management Studies. Yɛsan ɛwɔ postgraduate diploma in education programs ahodoɔ nyinaa bi. Ɛno nti wobɛhwehwɛ ɛyɛ sɛ hwehwɛ so center no anaa study center no ɛwɔ ɛyɛ kurodom anaa bɛfrɛ 0243 704 297 anaa 0542 936 592. Pescare ɛsɛ wo a wowɔ akomayareɛ, wɔn nso so a nkabɔne ɛwɔ wɔn diabetes ɛhaw obɛrima na esua woto ɛna ɛyɛ flat, wopɛ sɛ ne nyinaa ɛyɛ akɛseɛ, fabra bɛdan yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Ohun nsuo agyene sara nso so ɛna hypertension ɛhaw, asthma ɛne skin disease ahodoɔ no, wode ne nyinaa ɛbɛdan yɛ a yɛbɛtu aseɛ ɛde ama wo. Ebia na wɔyɛ adeɛ de no ma mmɔ so. Hwehwɛ Pescare akyira kwan ɛwɔ ɛyɛ Mpɔmam wɔ sɛ hwehwɛ ɔso ha yi a wɔn ɛne Church of Pentecost ɛna ɛdi animhwɛ. Wɔn nyinaa ehu ɛyɛ baabi a VIP foɔ wɔn terminal no ɛwɔ no a wɔn ɛwɔ saa aborɔsan na mu. Obetumi afrɛ 0530 122 500 anaa 0268 477 660. Pescare, yɛsɛ quality health. Saa nso ɛna anapa yi a wɔte me nkan, V1 Professional smart glasses na ba edwa so anapa mi kanfo ɛde ama wo. Kɔkɔgye wo deɛ sɛ ɛbɔ wo a wodum sɛ a glasses paa ɛna ɛbɔ wo yi ɛ. Ɛno no ɛyɛ very quality. Ne boɔ no nso ɛyɛ fo. Ɛbɔ wo a ɛtumi ɛbɔ nnwom, wotumi ɛde receive calls, ɛde yɛ calls, ɛma wo voice assistant, wotumi de twa photo. Ɛyɛ chargeable. Mmarima ne mmaa nyinaa obi atumi use ɛma no yie. Nti wɔde gye ho a, frɛ 0243 665 188. Genike Block Factory, yɛsɛ wopɛ block ɛde asi wo dan, sɛ ɛyɛ pavement blocks, wopɛ hollow blocks, wopɛ solid blocks anaa covet dɛn na wohia a ɛbɛtumi aboa ama wo nso dwumadi a wodie ɛfa ɛyɛ construction ho awie pɛyɛ. No stress, no worries. Ɛno a ɛne Genike Block Factory. Wonya ɛduru ɛyɛ Rock East Pub a wɔn sɛ wɔn ɛwɔ nkyɛn hɔ a wɔn sɛ block factory bi ɛwɔ Rock East Pub nkyɛn hɔ a, ɛhɔ a ɛna wɔn ɛwɔ. Wode wonya hu Rock East pɛ, ɛhɔ nom a wobɛhu sɛ block factory no ɛwɔ nkyɛn. Genike ɛwɔ hɔ. Kɔ na kɔkɔ gye wo blocks dodoɔ bi a wopɛ a wode si dan bia no papapa, ɛhɔ ɛna wobɛnya no. Enti bra yɛhɔ nso so deɛ woba na wabɛtɔ blocks wɔ ɛhɔ no bia wode bɛkɔ bia no ɛyɛ free delivery no, ɛyɛ free. Sɛ hwehwɛ ɔso anwea mu, yɛbɛn Rockies Park. Frɛ yɛn 0246442742 anaa 0244194177. Anɔpa yi wɔn nyinaa bɔ yɛ akyi dɔm ɛna de dwumadie de ɛbrɛ. Mystica, yɛ sɔre. Yɛsɔre so yi, maame nkyia mpanyinfo yi: Honourable Kofi Bɛntaafo, MP sɛ yɔ so, ɛna Honourable Dɔmi Jesi, MC sɛ yɔ so, Honourable Payoso Nkoa, MP Akɔntɔmra, ɛna Honourable Joseph Apia. DC Akɔntɔmmra, Isaac Asamoah Boadu, dodoɔ no ara frɛ no Obasanjo, wɔhwɛ kwan sɛ ɔbɛtumi abɛyɛ Chairman ama NPP amanyɔkuo no sɛ Wiawso Constituency, anɔpa yi mekyea no. Ɛna Miss Ernestina Ofori Maafia, ahaa, NPP Women's Organiser, ɔno nso mekyea no paa. Ɛna Honourable Pius Abaka, eh, wɔte me nka ɔno nso mekyea no. Ba Kwasi, deɛ yɛreka nyinaa ne sɛ, ɛɛm, Ɔmampanyin no a oyiyi nsɛm ano kama sɛdeɛ mabɔ n'abatoɔ no but galamsey no yɛbɛsrɛ sɛ wɔbɛhwɛ na waka ho asɛm yie because galamsey no ɛha dwen. Ɛnora Abio a mobaeɛ na Abio aka sɛ ɔkɔ spray ne ne mfudeɛ so na ɛwɔ sɛ ɔde nsuo firi fie ɛna ɛkɔ afuom. Mmerɛ bi a atwam wokɔ spray wo nnɔbaeɛ so a womfa nsuo mfiri fie ɛnkɔ, woduru afuom hɔ a nsuo yɛ den ɛwɔ hɔ. Eh, obi kɔla baako frɛɛ sɛ n'afuo bɛn Tanɔ no ano wɔ Nzarra, na saa nsuo no ara na ɔsa de wɔta ne nnɔbaeɛ so. Na imagine eh, nsuo a saa bere yɛasɛe noɔ na chemicals awuduro a ɛte sɛ wɔ mu na sɛ ɔde kɔgu ne nnɔbaeɛ so a, Kwasi, sɛ tomatoes o, sɛ yɛ nyaadoa o, sɛ yɛ nkruma o, ɛnyini na ɔbɛtɔn ma wo a, wodi adeɛ na ɛbɛyɛ wo. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ haw. Nti yɛbɛsrɛ sɛ galamsey no deɛ, eh, ɔmanpanyin ɔyɛ bi. But wɔnyɛ bi ntoa so. Ɛɛ da biara no, me no mebɔ mpaeɛ a mekae no. Sane sɛ twerɛ ne sɛ ayɛ a na yɛndi ma ɔman no ne kuro no. Sane sɛ ɔman no anaa kuro no di yie a, yɛn nso yɛbɛdi yie. Nti ɛɛ yɛn mpaebɔ ne sɛ ɔman no bɛdi yie na yɛn nso a yɛte ɔman no mu ebi ayɛ dɛn aka yɛn. Nti nyɛ obiara mpaeɛ ne sɛ ɔmanpanyin feeli no. Saa mpaeɛ no deɛ me memmɔ. Sɛ wonni wobɔ saa mpaeɛ no a ɛmmoa. Yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛyɛ successful because ɔyɛ successful a eventually yɛn nyinaa yɛn ho bɛyɛ den ɛbɛtɔ yɛn. Nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔyɛ adwuma ɔnyere ne ho na ɔnyɛ bi ntoa so na ahotɔ mmra na Ghanani biara ho ntɔ no. Deɛ mɛtumi aka no. Alright Mister Carl medase. Yɛmfa eh, aseda ɛba ɛyɛ Gasɛm. Sesei a wo me ne wo ɛrekasa a wote me nka sɛ wo woyɛ passionate sɛ wobɛsi ɛyɛ ɛdan papapa deɛ a, ɛneɛ mekamfo ɛyɛ the nation builder ɛde ama wo. Gasem, wɔn ɛde Gasem Eco Cool ɛde aba dwa so. Nti sesei a the cement na wo use no just upgrade it na kɔkɔgye ɛyɛ Gasem Eco Cool. Ɛno ɛna ɛwɔ sɛ obiara tɔ bi na yɛtumi ɛnya sika ɛwɔ mu ɛde ɛboa the Tree for Life Reafforestation Initiative by the Ministry of Lands and Natural Resources na ɛma sika ntumi mmra mu na Ghana nso so ɛnyɛ green. Prof prof. Ɛ boss. Ɛte sɛn? Ɔyɛ nyame adom alhamdulillah me ho yɛ paa. Thank you. Sɛ ɔsɔ ho yɛ deɛ. Aw. Hey, ɛni o. Adɛn. Boss, me ho yɛ. Anaa madi kan aka sɛ me ho yɛ dada? Waka dada. Wa makae eh, me nua bi a na me ne no di dwuma. Okay. Na saa time no, mm -hmm. na President Mills. Okay. Ɛna akyɛ. Na ɛte soɔ. Yeah. Na Nana Poku enya bɛtena hɔ sei. Mm -hmm. Na mete sɛ ɔno nso bɛtena m'anim te sɛ nea wote hɔ yi a. Mm -hmm. Na makyia. Nana good morning. Na wagye so. Mm -hmm. Kwasi good morning. Apɔ mu a ɔse ɛyɛ. Ne yɛdi nkɔmmɔ a na wasen aba n'akyi. Ɛ Akwasi? Mese yes. Anapɛ mpɔkyɛ mesɔre mekyia wo a. Ebi ofi sɛ wakyia wo. Every day. Hey! Ɛni o. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Yeah, edu anɔpa wɔ sɛ yɛ release stress. Cause amanfoɔ brɛ kɔda adeɛ bɛkye wobɛkɔ adwuma no adeɛ no nyinaa nsɛm bebree kwa ɔn nti wei mu na ɛyɛ na entertain people ɔn boss yes sir foreigners nkɔmɔmɔ ketewa bi ho asɛm ka na sɛ wankasa ɔyɛ foreigner yeah me meyɛ foreigner yeah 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 I know because yeah meyɛ foreigner my investigation yeah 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 meyɛ foreigner na sɛ Ghana na sɛ mepɛ sɛ nkyɛ koraa mɛkɔ okay mɛkɔ me kurom wofiri me ana Mekura me asɛ mefiri asɛ mefiri Burkina asɛ mefiri Senegal like me countries no dɔɔso. Mm. Hmm. Sɛ yɛyɛ no yɛyɛ firi yɛyɛ father side. Okay. Aha. Me maame deɛ ɔyɛ akanni. Okay. Ba me me yada me father ne side no. Oh, okay. Aha. Nti ɛhɔ na ayɛ sɛ wɔn firi Burkina. Yeah, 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 ayɛ sɛ yeah, wɔn firi Senegal. Aha. A kakra nso firi Togo. Yes. Oh, okay. Ba Burkina ne bɛn ti. Meyɛ da Burkina no. Burkina. Aha, ba me nkɔɔ da. Mɛyɛ na Oh, makɔ. Okay. Mɛyɛ na makɔhwɛ me nkyi. Professor Dr. Dawood. Boss prayer. Boss. Yes sir. Mebakyɛw, yɛwɔ mall mmienu bi wɔ Asokwa. Sɛ sɛ me mmɔ mu din deɛ a, shopping mall. Mate ase. Me metumi abɔ mu din. Mate ase nkasa. Okay. Yɛwɔ China Mall, ɛwɔ Asokwa. Ɛne ɛwɔ Kumasi Mall, ɛno nso wɔ Asokwa, ɛbɛn. Na boss, saa tu mall no a ɛwɔ Kumasi hɔ nom no, sɛ ne sɛ wokɔtɔ adeɛ a, foreigners no yɛ a wɔn deɛ no yɛ China mall no, boss, sɛ wokɔtɔ phone wei ebi a 2000 Ghana cedis a, ɛwɔ Kumasi mall a, wokɔ China mall a wobɛnya no 1005 anaa 1008. Eti yɛyɛ ntimamufoɔ no a yɛyɛ citizens no, yɛayɛ sɛ yɛfiri Ghana hanom no, yɛn nneɛma no boɔ den. Dabi o, yɛnyɛ phone wɔ ha o. Dabi. Hold on. Mahu saa. Yɛnyɛ phone wɔ ha. Okay. And ɛyɛ example na mede yɛ yi o. Phone no yɛ example na mede yɛ. Wokɔ China mall a, wɔn nneɛma no nyinaa wɔn kɔ tu de firi China. Mhm. Na wɔn de aba. Okay. Nti nka wɔn de baeɛ no, mhm. ɛwɔ sɛ nka wɔn eri de ma. Ɛde ma Ghanafoɔ no. Citizens no. Na Ghanafoɔ no nso so. atɔn no maako maako. But ɔno akɔ akɔfa ade no wholesale de aba no, mhm. ɔba a na waba bɛtu ama wo wholesale price. Otu ma wo wholesale price na mhm. na wasen akɔ akɔgye shop. Na ɔde wo retail na woyɛ na ɔno nso san yɛ the same thing ɛwɔ hɔ. Abere a wabɛtu nneɛma no de ama sɛ wo so san tɔn. Nti wo wode wo mfa so bɛto so. Ɔno no sɛdeɛ ɔde ma wo wholesale no na wakɔ akɔtɔn na ɔyi no maako maako ɛɛtɔn. Ɛbɛyɛ dɛ na wo adwuma ngu. Hmm. Uh, and wokɔ wokɔ hwɛ Ghana. Yes. Yɛ tax net. Mm-hmm. Ɛwɔ sɛ yɛtumi widen no yie paa. Ba sɛ tɛm bia nso. Wokɔ China mall a. Yeah. Ɛwɔ mu sɛ adwuma no ɛwɔ hɔ no ɛyɛ China mall. Mm-hmm. But outlets ɛwɔ wɔ mu. Yes. Yeah. Ɛna wahu saa Lebanese fo nnwuma no, saa eh, ice cream joint no ne saa pizza joint ne saa no. Wahu sɛ wokɔ a yɛwɔ coke joint ɛwɔ hɔ a yɛtɔn drinks. Yɛwɔ wɔn a wɔtɔn ice cream. Yɛwɔ wɔn nso a wɔtɔn ɛyɛ nnuane ankasa. Ɛna yɛwɔ wɔn nso a wɔtɔn pizza. Ne nyinaa under one umbrella. Nti wobɛka sɛ shop baako ɛna wɔn but saa nneɛma five no na ɛyɛ different outlets. Mm. Wowura mu a wobɛnya biribiara bi wɔ hɔ. Yes. Nso wɔn de ayi baako pɛ na ato so ɛna wɔn de gye wɔn mfasoɔ. Ɛti nka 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 normal circumstance no wɔ ho. Mhm. Ɛkyerɛ sɛ nka sɛ woyɛ foreigner deɛ a. Yes. Na sɛ woba abɛ invest wɔ ɔman no mu a, ɛwɔ sɛ wode no yɛ wholesale anaa meboa? Correct, saa na mmara no ka. Oh okay. Ɛnni sɛ woyɛ bodwabodwa wɔ Ghana ha. Ɛwɔ se as a foreigner. Ma me nkan nkyerɛ wo. Mepakyɛw metie paa. Ɔse. Ɛhɛn. Laws in Ghana which prohibits foreigners from engaging in petty trading. Mmara a ɛwɔ Ghana ha. And market-based retail under the GIP, Ghana Investment Promotion Council Act. Okay. That is Act 2013, mm -hmm. Act 865. This very law a yɛka yɛn ho ansɛm sɛsia yi, mm-hmm. wokɔ mu a section 27 1. Mm. Ɛwɔ Ghana mmara no mu. Yes, ɛse foreigners it bans foreigners from engaging in activities like selling goods in markets. mm. petty trading, mm -hmm. hawking, okay. operating beauty saloons and barber shop. Wow. Na sɛ woyɛ foreigner wontumi mbie barbering shop. Dabi. Wontumi mbie a beauty saloon. Dabi. Wontumi ntɔn nwi ne saa nneɛma nneɛma no. Ah! Wontumi ntɔn koko. Dabi. Hey! Ne nyinaa no ɛyɛ bodwabodwa nnwuma a ɛyɛ yɛn na ɛyɛ dea. Wow. Wo deɛ ne sɛ fa nneɛma no bra, woba okay. fa ma yɛn. Yɛn na yɛyɛ masom masom no. Mm. Nti wode nneɛma no ba wode fa ma yɛn. Na yɛn yɛn Wode fa ma ne yɛn nsom. Yes, na yɛn tɔn. Oh, okay. Yɛyɛ tɔn a, mm-hmm. na yɛtua wo ka. Anaasɛ woba a yɛbɛtɔ na yɛyɛ tua wo ka. Okay. Na yɛ soso yɛatɔn. Saa na ɛteɛ. But the thing is, eh, sɛ wohwɛ ɔn sɛ ɔman wie mu deɛ nti a ama most at times na yɛ a na more na tugu foreigners nneɛma no sɛ wia na mekɛn. Yɛyɛ temamufo no, yɛn ankasa yɛsan nso ku yɛn ho. Meboa. Yɛyɛ tema. Mmara no Yɛ. se ɛma foreigner no nyɛ nea ɛwɔ sɛ wo woyɛ no. Nti foreigner no yɛ a, wato mmara. Boss ɛ menka hwɛ bio. Thank you. Nka me me di fɛ no me di fɛ no mo kura mfa. Mmara no se the law is the law. Yeah, the law is the law. Yeah, ne no kura. The law is the law. But eh, ɛyɛ asɛm o. But uh, boss, wokɔtɔ adeɛ na nneɛma no wei tɔn na wei tɔn na sɛ baako deɛ fo a. Ɛna mɛ sɛ baako na ne deɛ fo no. Mmara no mmara no nipa ne deɛ ne fo no. Kyɛ sɛ wɔatia mmara. Wɔntia mmara. Tie o. Na so watia mmara sɛ ɔtɔn saa adeɛ no? Mmara no se wokɔfa nneɛma no de ba a, yɛmfa no sɛ ɛmo. Yeah. Woakɔ akɔfa nneɛma, woyɛ Ivorian. Mm-hmm. Wonyɛ Ghanaian. Yeah. Woyɛ Ivorian. Okay. Ɛna wode ɛmo afiri Ivory Coast ɛde aba. Wonya de tra bɔda no pɛ, wode aba Ghana. Mm. Wontumi nyi ntɔn mmaako mmaako. Mmɛtɔ no mmaako mmaako. Gye sɛ wotu de ma Ghanani. Okay. Na Ghanani no atɔn no mmaako mmaako na ɔno nso anya mfasoɔ de adidi. Ghana mmara. Ɛno no yɛ Ghana mmara. Okay. Eti wɔn a ayɛ na wɔn tɔn si mi ba sɛ mi nhyɛn hu wɔn saa first na mi hu mpa zanamafoɔ na wɔn tɔn ntoma a wɔn de ntoma si wɔn ti so. Wɔn nyinaa wɔn to mmara. Oh okay. Sɛ wohu sɛ Zamrama no bi so ntoma de nam na ɔyɛ retail a, wato mmara. Ɔnyɛ Ghanani, ɛnyɛ n'adwuma. Okay. Wɔn a wɔsososo nkyɛnsee ne bags a wɔde nam no, wɔn nyinaa to mmara. They are doing retail business. But Ghanafoɔ nso nyɛ saa de no. Wo se? Ghanafoɔ no ti ma yɛ Ghanaians no mhm. Ghanaians no mhm. sɛ ebi a ɔbɛsoa nneɛma wobɛhu wobɛhu obi na okura ɛyɛ what do you call it ɛyɛ belt na okura ntoma dansa so most most of Ghanaians ɛnyɛ. Ne nyinaa no ɔto mmara. Na Ghana ne nyinaa sɛ wobɛyɛ a. Aha wato mmara. Because wohyia wɔn a. Sɛ sɛ foreigner ewia a wato mmara na sɛ Ghana ni woso bɛwia kɔ wia sɛ woso wato mmara. Enti sɛ Ghana ni nwia na sɛ woso wobɛwia a wato mmara. Ɔmo nya ɔmo. Aha. Na ɔka sɛ ma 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 te na ɔka na ase. Ghanafoɔ yɛ. Ghanafoɔ. Yes. How many Ghanaians na ɛyɛ? Ɛnfa ho ne dodoɔ no. Obi yɛ a o Ghana ha. Yɛnya dodoɔ no asɛm na yɛka. Yɛ kurom ha yɛ kurom ha sɛ yɔɔso wa. Ah yes. Maame mo example yɔɔso wa yɔɔso ni dehyeɛ. Ah ɔfɛre sɛ ebia ɛnyɛ ɔmo nyinaa o bebree obi a ɔfɛre sɛ ɔde ne ɔde ade bɛgu nsa so Hwan na ɛka kyerɛ wo? sɛ ɔde bɛdam kurom ha. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Boss ɛnyɛ ha nko o. Hwan na ɛka kyerɛ wo? Ɛyɛ deɛ mahu na me nso meka. Wati. Boss ɛyɛ true o. Wati. Mesi hwɛ ɔwɔ ɔmo ɔmo bɔ mmɔwura yi ah ɔmo bɔ mmɔwura yi. Wɔn to mmara. Yes mahu sɛ ɔmo to mmara but Ghana ni Ghana ni a. Ɛna mese mmara no mmara no edi wa edi Wato mmara. Deɛ wo mmara no a woka deɛ mate aseɛ. Ɛmfa ho ne nipa no adwuma no a ɔreyɛ no, sɛ Ghanani ɛnyɛ a, woyɛ a wato mmara. Mate aseɛ sɛ ɔmo ato mmara. Yes. Me mate aseɛ. But the thing is, me nso me deɛ ne sɛ. Ɛna me se, Ɛyɛ. wo deɛ no a woka no, Mate. ɛwom sɛ foreigner, yɛse wo ba a, mɛmmɛyɛ bodwabodwa adwuma. ɔn sɛ meka kura wo nte ase. Me me mmara na ɔka no. Wo gye tum sɛ the law is the law. The law is the law. Yes. Mate aseɛ. Yɛ cement yɛ underline law no. Yes. Fine yɛpɛ sɛ yɛn ho tɔ yɛ wɔ ɔman no mu. Yes. Eti for that matter no obi ba a ɔbɛyɛ ama yɛn ho atɔ yɛ deɛ a na ɛsɛ sɛ nipa kɔ bɛyɛ ne sɛ wato mmara deɛ a then yɛn yɛ citizens yɛn a yɛ ɔman no yɛ dea no. Wama obi sika na wanyɛ. Ɛna obi aba na sika wo nsa na ɔde yɛ. Ahaa, enti wo sika no a wode baeɛ no a ɛwɔ wo nsam no, ɛyɛ wholesale sika. Fa yɛ wholesale adwuma. Na Ɔno, ɔno sika no nyɛ wholesale, deɛ ɔde de firi ne kurom de baeɛ no, ɛnyɛ wholesale sika. Ɛnyɛ, ɛnyɛ Ghana ha. Maame ma wo example, Yɔɔso ha. Yes. Yɔɔso, yɛyɛ top hanom. Ɛdu anwummerɛ a, even yɛ eri edu anwummerɛ a maame fa anwummerɛ nyɛ example sɛ wobɛtɔ wobɛnya aduane atɔ kwampɔ no na ayɛ asɛm. Woba yɛ kɔm de wo. Meba. Woba yɛ kɔm de wo. Wonya aduane ntɔ wɔ so mmɔnten. Mema one example. Ɛde ɛne yɛn. Eti sɛ edu anwummerɛ. Sɛ fɔre na bi bɛgyina hɔ na ɔkɔgyina asabere dɔko no sɛ ɔretɔn dɔkono no a wato mmara. Sɛ ɔretɔn dɔkono no bi a. Yes, ɔrekɔyɛ dɔkono no atɔn a wato mmara. Na ɛyi. Yɛfrɛ no sɛn? Fucking mama. Uh -huh. Fucking mama aduane a ɔreyɛ yi. Yes. Sɛ wo nso so woyɛ foreigner. Uh -huh. Na wo ba uh -huh. na wobɛyɛ fucking mama aduane no bi na wotɔn a wo so woato mmara. Na mmara ɛna ɛna Ghana fo mmara yi deɛ mmara yɛwɔ mmara. It is everywhere o. Yɛwɔ yɛwɔ mmara bebree wɔ kurom hanom a ma wo me me deɛ. Deɛ woka ne makyerɛ sɛ ɛyɛ mmara o. Me makyerɛ sɛ ɛyɛ mmara but. Ɛna me se wo ba na wobɛyɛ fucking mama aduane na ɔyɛ no wɔ hɔ no bi tɔn a, ama banku na ɔyɛ no akyire ha na wokɔyɛ bi na wotɔn a woato mmara. Te sɛ fucking mama ne ama ɛne ɛne ama banku ɔma ama a ɔma ama a. Ɛnyɛ ɛnyɛ foreigner na ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma wo daabi. Ba ɔmanfoɔ nso nyɛ. Hwan? Ɛnyɛ wɔn na ɛyɛ no. Ade na ɔgane. Eti ɔma mɛ. Wɔn wɔn bɛba. Wɔn bɛba. Nti sɛ woyɛ foreigner. Yes. Na woba. Hwɛ kɔla bi frɛ yi ɔsɛ wokɔ asankragua kwan yi so a. Yeah. China fo gyina hɔ na wɔn twitwa nantwinam ɛtɔn. From ɛyi from Bɛkwae to Asankragua. Ɛɛ wɔn twitwa nantwinam ɛtɔn. Wobɛkɔ na Ghana fo nso wɔn nyɛ. Aha, wɔn gyina hɔ twitwa Ghana Ghana fo ntwitwa nantwi na. Wobɛkɔ hɔ nsaa kurom hɔ baabi a wɔka no na Ghana fo no wɔn nso wɔn nso wɔn nyɛ. Na sɛ obi sɛ ɔbɛyɛ a. Wato mmara. Wato mmara all right. Mm. But saa nipa ko no a wɔtɔn saa nantwi nam that moment no. Mm. Wɔma Ghana fo no ho atɔ wɔn because Ghana nipa nantwi nam ɔbɛnyi bi akɔtɔ wɔ hɔ. Because Ghana fo nso wɔn nyɛ. Ɛneɛ ɛneɛ yɛnyi mmara nɛ. Mmara no yɛntumi nyi. Ɛneɛ ma no wɔ hɔ. Ɛwɔ mmara no deɛ wɔ hɔ. Ɛneɛ wɔ hɔ deɛ wato mmara. Nti sɛ mmara no wɔ hɔ deɛ a. Wato mmara. Ghana fo no ɔman no yɛ wɔn dea no. Wato mmara. Wɔn nso wɔn nyɛ adwuma no ma Ghana fo ntɔ wɔn. Yɛsɛ woyɛ foreigner mɛmɛ yɛ bodwa bodwa adwuma wɔ ha. Hwɛ yɛte kurom a Ghana fo now Ghana fo na wɔn use cars Ghana fo wɔn tɔn nneɛma no ɔban no ɔmanpanin ne n'aban sɛ wate nneɛma so Ghana fo mo nte nneɛma sɛ ma mo timamufoɔ no Citizens no boss ɔmo ho ntɔ ɔmo ɔmo se buei ɛsɛ foreigner bi tɔn nneɛma na sɛ ɔte so a wo a ɔbɛto hwan deɛ Okay, yɛmfa nsi hɔ. Wato mmara all right o but wokɔtɔ ade deɛ ne boɔ fo. Maame ngya o yɛ wo sports no. Bàtɛ fa ahoma no ma mi na ebie mi tum na. Ɛyɛ boss player ɛhɛn ɛnɛ nɛ deɛ mi no mmienu wɔ ha. Dabi ɔha no wasɛte ma me dada nti nti na me ne me bɔs wɔ ha nti nti mɛtumi akɔ ho mate alright abusua ɛnɛ ɛyɛ Thursday matena sɛ mede akodie mu nsɛm no nso ɛde pa ɛwɔ dwumadeɛ so ɛne no pɛpanyin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bugatti wɔne ɔpɛne yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɔbe Robert Lowski ɔmo bɔ makyi tɔm ɛne no pɛ yi ɛnɛ ankonam nti ma both local and foreign na pepɛ nso atumi akama san sɛbea mankasa nsaa meyɛ local man ɛsan nso yɛ foreign man enti mebɔ mpeepa mepa na yɛkɔ m ti ɛdi bi mepaatɔ hyɛ ase ma me na yɛnkɔ na meyɛ ntoma wɔkyerɛ ɛyɛ Friday enti wɔkyerɛ Friday no na sɛ Premier League no yɛtoa so nso nti yɛnhwɛ na yɛnkaeka yɛnhwɛ fixtures no sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Nyame yɛ adom a ɛyɛ coming ɛyɛ Friday wɔkyena na kyɛ sɛ nneɛma nso atumi astate na pepɛ nso atumi ayɛ kama na wɔkyerɛ ɛnyɛ nsa nketewa. Nyame yɛ adom a Ɛyɛ Arsenal nhyia team a yɛfrɛ ɛyɛ Tottenham wei no ɛyɛ Sunday na saa game no nso bɛtumi antotwa. Bournemouth nanom meka kyɛw sɛ wɔbɛhyia Brighton.